That was Siam Wadro Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and then you bring some Dawson and I de Ebra war or say chairman Sabo Swame Marasa Betani what the ensemble a man some trophy numere Efa Akohoma Bosikan home at the Munsam Ebro. Mommy Sarah Adjosa for Bretente ya wo yi ne ho edi free mrasha bedwane ne watuni 9 edi asi wo ensem ben na apie wo efree bar say ne ayete ene se wahye atrekyerefo kuo awodo ya wote atua ne se won san ko wachi na ekuo bi na ya sa adwuma nwumre yi stewaso ya de munsam ebrew enne den ndc amanyoko na hyase mantama batoa ya wo yi atetenafo ene won mo ka ho bebo amanyoko no enne ekoso ye betie emunsam wosoafo ya wohwe oman ku adwuma ho nsam so na wono na watu anamo bi na yenso yadi akire ya asasam no yadi bi bebrew Otumfo brempo ba konso e de afutuo akwa manwumaku ahodo se wonhwe na wontimi keka ne amansi ani wa brempo no wonom enya ensi yese bia bibi ebesi ama watimi etu ho anamo se wo ye obi a wo ye osankani na wotena wo kam na ade efe se seat belt no ombo a anwumre tawaso din netiankra ebei arahu sembia babeto ye kasia pronso ni nyina ne se sukufo makomako enum enkra eba kire se watina nanom siedo ewo adroba ene ne mpotemo na ne ye tie nso free takwa e kire se emunya de kura anwumre ensam no bebre ka ho ya yesinkunwa ya de ebebrew ye live ewo Facebook na Facebook YouTube no nso eye adwuma woto ye nka warawro ma bia wo bia ma ye nso yente wonka yenuanom sentence no ta ya chisa no na ye kai wo se abafo tentafiri no so betuma di achi na wo adwenche no susu ye nyina ba na ye ho adwuma kama etema wo anwumre no nsia brem kase no nie Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 na kwabra kase nie anwumre mene ohine yire mame akua yeboa esiama yanko gana mrase betwamu dom kase no ba no dani wasan eye soame mrase betwane yewura wo se chemen sabonso na e kase trese nyame yadomo enche na kata bia ekopiem wo ho na yakwahwe ni ha ebekoso the Black Stars of Ghana so giram den na ka woso man yakohoma bosika no o man sana yeru akeno for atabaga na marase betwamu na nka wakenkan edema nyame yadomo a bosum yem de toso aduonu nan nanso so no sade niema esikeka kono enya de ese betima ba so sa frisa sada no a the Black Stars of Ghana so gina kono ne sa yenti na wose yetwe edeba animu eno nti ode aba bosum ya ewo mu nyame yadomo de toso aduonu miensa se ade achi ya na the Black Stars of Ghana ejina kono den ya ne Portugal mano na ebeta so ya enya asem ketoa na yenti sade yewro se chemesa boss brother na wode nsam no ema wiase gina ene Ghana for. The President shall cause to be prepared and laid before Parliament at least 1 month before the end of the financial year, estimates of the revenues and expenditures of the government of Ghana for the following financial year. What it means is that we certainly cannot go beyond the 30th of November, not 24th. So I'm not sure of where the minority leader is drawing his information from. He didn't say anything. He said that if we go beyond the 24th of November, we'll be in breach of the Constitution. I heard him loud and clear. That's what he said. I heard him loud and clear. Mr. Speaker, yes, if it's beyond the 15th, our own arrangement, and Speaker, he referred to you, that the IPU request us, all parliaments, to have ample space to deal with the scrutiny of budgets. And the position of the IPU is that we should endeavor to have about 8 weeks. What it means is that beginning November to December, we should be able to afford space for these things to be done. And which is why, in crafting the Public Financial Management Act, we then chose a middle way to say that, yes, we should not go beyond the 15th of November. That is the dictum as expressed by the Public Financial Management Act. However, given the circumstances now, the minister has informed us, in fact, he has written that he would rather prefer to come here and work everything out in such a way that by the 24th, you will do the delivery here. When that communication came, Mr. Speaker, members raised issues that the 24th of November
is the same day that the Black Stars will play their first match in Qatar. So the plea was that if it is possible, they should bring it forward by a day so that the budget could be presented on 23rd. The minister's response is that he believes that the 23rd should be possible. So if it is the wish of Parliament, we endeavor to bring it forward to 23rd and do the presentation on 23rd, which will be a Wednesday. So Mr. Speaker, I think it is in our bosom. If we insist that on the 23rd, I will do the communication and the budget then could be presented on the 23rd. So that on the 24th, we could have space to rally as a nation around the Black Stars to wish them well. Speaker, that is the position, and that is the position. Don't Cassiano Bano, Danny Ghana, Barasabajam, Swami, about Tom Pesha, Santimantamu, or Marasabajani, Eros Mesabun Suna, Yaten. Another one, Rasha Bajana, Sam Ketua, a big hotel, one nom, a big munai, a bean so stressre, Nina, 7 monyo for Sala, a Joasafo, Yana, Wayam Rasha Bajani, Edema Deshaya, one more Domiqua Benya. What's your nature in any tremo ewa brochimemu bresanteno and that day where piemo ewa mnashabedrem ya watch say yan and Japan about wabano and yes I wa basabia wa background nashabedjafo ninuanom no wasana chidi akonembom waba eba betwani jumedia ya this year and sa na timia boa amwa boadwumade dia mana this year ya wonom so ewa nempesua so na bra wo bedru ya pe de ya nika wom ni say mnashabedjafo ya one more dom kese na fa no ebinuma munamuna Wanum chese emra shebedwano wanum emra kuni ya omudi dwuma ewo fie ho no ma me adwoasafo wabubuso empo no wo meyama mla ya wo hyehya da fie apem ahenkono aduokono mienu no nso no eya ade a wabusu nti no wanum de omu wa atwene yam se privileges committee wanum de wanum report beba bonten na achese ma me Sarah adwoasafo wanum etu na sese banche e de afrim na shebedwam ni nyina mu ma me Sarah adwoasafo woni nsentwerefo bonkomo emodani Sam ya wo fili edito one manim say. Today's the first day and I'm hoping that the subsequent weeks are gonna be good. It feels good to be back, that's all I can say. Abusiama me Sarah adwa safwen watcher se nani age papa paye se nyakopo twedi apo basa yi adom wode no etu kwan wa bra no wa hohiahiam e wo na busuam no watimi de na kwaya bibia ya kama na wa bai de na dwumade no wo ba bebo ato se be ya wo mu so mo wo na bato mpesua so no wo benya ne ho emfaso abusia na no si ya pe e na ranking member e de ma privileges committee ya no e wo mra shebedwam brekro na wo de wani chiro mu wo Cape Coast South abato mpesua so wo ne na gira mu se mra shebedwani e de ma adehya ya won mo ho wo mo nyamfo kwaku Ricket Hagan wano so e kasaye e na wo chese wiase Wobia wasi ya mana kwanya ye tosu mienu nte no wande ne susu ye mu no e wo sem na hyebedwa no wonom je ma me Sarah adwasafotum se wonom nua plekope e ma ne dwumade ye wasa wobo no wotimi eto aso no so ne nsem bi ne ende yehu eniaba Honorable Adwosafe about Parliament. I think you're submitting a report no you can say you Honorable Adwosafe we were not able to reach it and we more or less left it open for speakers or the plenaries. Now, obviously, it changes the game in the sense that once a human, then in my mind, she should be given an opportunity to obviously explain to us why she's not there. But that's in the hands of the speaker. We have finished our job and reopen the case or to settle an honorable Adwosafe or speakers or in the hands of the freedom on the issues. The issue or our report is still pending. And you know that we heard that the majority side wanted to take it to Supreme Court or something. Yeah. So until say left to Parliament, unless the Speaker wants to expedite since Honorable Adwosafe is here, then we can do that. But we are waiting because obviously once he's here, he must be here. Openyipa ya yetina no disem privileges committee ya no won na shebedwam don kuma na fa
wano ena ejina mu de ma wo mu brekro na Cape Coast South wano ejina mu sem na hyebadwane de ma de hye yo mu wo ho ye run monyamfo kwaku Ricket Hagan ena wo che se ma me Sarah Adwasafo e wo se wono ma no akwanya biem na wetin beto ne dwumadi so sem na hyebadwane enna kakra ne na yatea mu ade ya kyerɛ mo sɛ akyerɛkyerɛfo ku ahodo miɛnsa bi watuatea mu ne nyina kyerɛ sɛ niema bi a wohia no aban no nya na aye sɛ wɔde ma wɔm te basa wɔn so de wɔyɛ adwuma no pɛ sɛ odidie nte ba ne saa na wɔsɛ wɔn so hwɛ na ɔmo de niema egu akwa mu sɛ de ba ya aban no betie wɔn so frɛ na aban no timi akɔ wɔn moa yɛbɛkɔ ne yɛnkɔ agya ebo na sɛ Labour Commission ɛkɔ court sɛ de akyerɛkyerɛfoɔ no yɛ no abufu ɛtan pa nti wɔma ne tumi krata sɛ bɛyɛ a wɔbɛtumi de ato wɔn so na ahyɛ wɔn mo na wɔbɛtumi asan akɔ ɛdɛm na wakɔkyerɛ nkwadaa no adeɛ na aka ho bi ma ne yɛtɛ sɛ nyame yɛ atom a court tumi yɛ wɔde ma National Labour Commission no ayɛ adwuma nti adwuada yɛ di anim yɛ sit down keep quiet bɛsa aba so ɛwɔ classrooms ahodoɔ ɛwɔ Ghana ha sei na NAGAD president ɛyɛ Angel Kabono yɛne di nkɔmmɔ wɔde asɛm wei ma yɛn. We have had information that the Labour Commission is sought an ex parte ruling against the 3 teacher unions and that the court has ordered the 3 teacher unions to immediately call off the strike and return to the classroom. Unfortunately, the assumption that the 3 teacher unions were defying the orders of the Labour Commission is not true. We were not defying the orders of the Labour Commission. We were trying to touch base with our downlines to ensure the right thing is done. We are law-abiding citizens. We have decided to obey the orders of the court and have asked our members to call off the strike and to go back to the classroom and also ensure that the directive that the Labour Commission is given, that we will engage the Ministry of Education and the Ministry of Employment and Labour Relations and report to the Labour Commission on the 16th, that is next Wednesday, on the issues that led to the strike in the first place. And we are determined to do that in our engagement with the Ministry of Employment and Labour Relations and the Ministry of Education. They've asked the Labour Commission that this injunction has a lifespan of 10 days. And after 10 days, they can only come on notice. That is, they have to serve the 3 teacher union. Well, I don't have to be cheerful because the objective for which I went on strike is not been completely achieved. And that is not making me happy because we need to fight as public servants to ensure that the public service remains the public service without the undue and unbridled interference by the politicians. We are very glad that our brothers and sisters in the other unions in the public service are all beginning to jump onto the fray. And you'll be surprised that the next time we will come as a whole public sector workers unions, where we will come and ensure that at the end of the day, the public service remains the public service without undue interference by the politicians. Solidarity operates in various ways. CLOSAC and NAGRAT are all part of Forum. The Forum is a combination of all public sector unions. So the struggle is going to move into a different pedestal from there. CLOSAC is suffering the same thing that we are suffering. So we will have to build a united front of all public sector workers to ensure that the politicians stay off the public service. Angel Kabono ɛyɛ president Edema NAGRAT nenka ana yɛte na ɛno akyi ana yɛne wɔsoafo abɛde yɛkyerɛ ɔhwɛ nnwuma na afei so apɛdeɛ ho nsɛm so Bright Rekubo bɛdi nkɔmmɔ ana yɛbusa no asɛm no nkyerɛ mu kakra. Yeah, mess are resolved. You be no na asɛm no faso bi amponi so because what we hear there we na wi why they we na wi ti injunction na Labour Commission akɔgye no edi kan enye ministry no na akɔgye. Let me put that on record. Labour Commission for adwuma na ohwe omo emra na omo de adwuma mu no ma section 172 omo ema directive wi a na omo hwe se party na yaman directive no asma ya kanon fanya adwuma omo mra no hye omo so omo tumi call high court echo the enforcement orders na it will compel the party to act the way it's been directed. And until now me say Labour Commission that path. Na eya would say unions na call it off. And mu come and then am no be say. Oh, eya me de pa so ma call it off. Eya me de pa. Me ye Ghana ni a Messiah wofo. Me ye parent, me ye guardian, me ye MP. Manfo pi hwe me so
the omo ye means me shame call for school near dinner. My quality of name it is answer nipa or pepe in Sia and in the tree and the school. I teach of way say o my teacher. I will for any students no any. Miss Auntie say ene o maka say fiti juada omo ko school. I say manage. I am so happy say omo ede ebu ede amamra ede tegana hade adwuma. All right, bright reku brobe wa yo swafo abede akire a wo hwa padi na afen so enwuma ho nsam so. Essence FPM yenu ene aduonu nan wa mayi mu nyina bekwa akoto sante ayi mampanyin ene ne mpanyimfo ahodo ya wonom so bebo se be ya mayi mputuo ne nkankro no ye nyina ye nsa betimi akente no anam so ama ye NDC chine bata manyoko ene de ya ye kasa ya mantam wonom abatuo no yade a wahyase na sa wode wani kyerɛ mu e wo bro mantam kropon so nwane mu a ene ebi kɔ so nam so keme panyipa ya no no atua no e wa asante mantam kropon ma se brekro na ne wayi ni tin so betimi akita franka e de ama manyoko no akodi mampanye adwa no eye won monyamfo kwadwo bonsu wone nsentwerefo bonkomo e wo sunyane wa bra na dwumedie no ekoso ade ba kwansa ye be sere omuni se aba ya tu democracy enye ntoka wa obe wini no uka ye ho wa obe lose no uka ye ho tie nyina enye baako na yen hwe de obe wini bia no yen congratulate the only so yen ka say better luck next time nti ye ba ya yen chem ne be hwe say abato no sikoso na ya to my say left band na ma be gina for NDC flag bearers. It has been declared long time. This is not the first time. Ambition still holds. I'm very positive about it. But the name of the brain never. I think say and then levels there do no moment you cross the bridge, they do bridge na you cross. And then the far in crying any support and share about 12 for them. Na intimate trauma. Oh, road to be na yeah reorganization here to about new officers. If we are carbon in unison, they are kwakoji. You see, when we speak about prosperity, it's for everybody. Amutoba, Ebamo Bia, Buti, national cake in the Chamobia Nebi. While Renema and Elkotomu and Anwa, who free how next stage now, yes, Bia, 40 cities, Ukobia, 80 cities, Ukobia, 90 cities. A close Sadi Epe, Epekura, Amutonia, who a byway, Oma Ni and Dini Ye, Oma Bu, a man. Before some member power, I'm not see it is castle. Near whom near. Tika it is on my baby saying unnecessary expenditure, unnecessary and near my brain about a year. I'm not which they should change the dollar that has gone back into the sea to bring it back. Because your dollars, they say, baby, this hooping, they say, if be hooping inflation, and your womb. I think, no, be out, you're to about that's all the rule of country now. It's so drink, Mabruno, so drink Ghana for now, drink one. Na what's several or what's momos of them. Abusia for kani mayor edema kumasi kropon bedra no brekron nene wajamu aprese etu ahine ni etu ahine fo no wonom ebetimi etu aba ede ama no amana bedi eye franketu ni adwa no ede ama NDC amanyoko no yewura kwadwo bonsu na no disem ena yetie ye na ne nyina mu no ede wo kwata ede wo ba tenne abato ni nsunsan so no sen ene free ahyase no ekwawie ye yenkwa homa no so yankase yenuaba ya wono edi ne dwuma e wo Sompa 98.9 sunyane ekwienya ko abro no mapapa bi wo homa no so yankwa ne nkyɛn ne ene ne twetwe enkomo emfa abato no ho ekwia wotimi kan mu adwo ene anwumre mejusu ohine yire mejidi yesa apɔ mu ye Yakopa dumunti empomu ni ye pa wadaro ma ya ni yetiefo aye krado ena abato no sen ena sifrase ya de ensem ne komo ene na wie ye no boye nkyeremu en meda so ohine yire sade awia pem to breka se ebomu ye di kan ma tiefo hunu NDC amanyoku aba wo mu fiti ase ato ne ne na akwa akoduro nyina no anwumre me kasai abato no nyina bana wie ye ama akenkan so abana wie ye nkunimudifo ne hu nsunsanso nyina ba youth organizer any women organizer dibre no enene wo moto so aba e wo sunwane catering rest house na emabunu don frefo no nipa mienu a ejinaye
wɔn a ɛto aba no yɛ aduanan nson 47 ɛkɔ awieɛ no owura John Ayaba onya ɛma no 11 owura Ahmed Ibrahim onya ɛma no 36 enti Sunyane ɛne Bono region owura Ahmed Ibrahim ɛne wɔn ato aba yi ne sɛ youth organizer abadiakyefoɔ no Mustafa Omar Kopsin onya ɛma no 9 Prince Ajay Hayford wanya ababa akokra Nicholas Sadari onya ɛma no 3 Abdullahi Ibrahim onya ɛma no 26 ɛna Richard Kwaku Frimpong onya ɛma no 9 enti Deputy Bono Regional Youth Organizer wɔn ato aba yi no ɛyɛ Abdullahi Ibrahim Women Organizer no ne wɔn wɔ gyina yɛ mienu Hajia Fati Abubakar onya ɛma no 22 ɛna Honorable Agnes Kusi Honorable efrise emre kakra bi atwam no na oyɛ Sunyane West Mensini Kratipeni wɔno na yɛ incumbent Bono Regional Women Organizer onya ɛma no 13 enti Sunyane ne mpatamu Women Organizer wɔn ato abama ne Bono mantamu ha no ɛyɛ Hajia Fati Abubakar a wakotu incumbent Women Organizer Deputy Bono Regional Women Organizer no Mavis Ajekwa onya ɛma no 14 Comfort Manu onya ɛma no 12 Deborah na onya 4 Nana Kosia Chei Yeboa enya 5 enti Bono Region NDC Deputy Women Organizer Womato Abama no eye Mavis Ajekwa a onya 14 Meka say omo ya hoboa apake wo niema akobrekum na ochina de aka no asi ahene ne atu ahene fo no asan kosi su ginaye enti ohene yire saa bre wo bade a wo mu atwi soloku no atwi wo mu nso ankoyi enti wo mani masesa no ayedin akomufi a abato ne nyina ba na wieye ewo Bono mantama hinkro Sunyane eneden Ekwia maye na se na yemfa wonsi ase no Nyankopon eye adom Sunyane ne brekum de megidi ye sese de nyina yenim no ekwan ne yetia wa binte no wodi wani kwatwawisi a wo hwe santa mo bedi ache nyame ye adom na de bekoso bia no wode aboye ne yetiefo abusiafo ekwia nyakwa bro no ma wodi ne dwuma e wo Sompa Sunyane ena wode enkrato free ho ba ye na ndisi amanyoko no abato ya ekoso ema youth organizer any women organizer eho abato any one ma be de akire de no eho nsunsu aso nyina no wode adane yen Dr. Owusu Afri Yakoto ye woso afo hwekwa adwuma ho nsam so ewo wo man yi mu na nanu ada no ye se obo apro kakra ewo atoye tifi na afeso fimfiri mantam ene oti mantaw no emu na ebra wakoye na de ba kwa wo hu ye ene se enuane no de wo hopa nanso aka kwane e obefa so a wode nuane no beba fie ma manfo so benya biato sa wokopa biato a ubenya bie na ebra okopie mu ewo se hwiwi oso no ana ohun se sa nuane wo ha saa we kura na ya de no wo hwekura se na anu adan ya planting for food and jobs aban pa hontuma ewo half of god so no we kura bread di kan ya wo ko ha ko se de ho nuane no esetie na ebra okopie mu ho na kuafo de to na nim akire mu se papa ebe wakwa aba o enuane no de bi wa hapa nanso ka kwan e befa so a yebatim ne nuane na firi wura mu ho na ye de aba fie na adehye so benya biato akodi ewo mfie ahodo emu ne nyina no ne mpanifo e ka won tripa ho trese sade amanfo bi ka nsam ne sikono emanfo ya chia sansam no ne science ne atran ye hwekwa adwuma ho nsam so wankramantam onanim ho anum a ana obo odwakuma bi ho honom ene abode de ekwa de ba na ne nyina mu nsoso no ana ye ne kasamafo de ma oman atran ya ehwekwa adwuma ho nsam so ye ne no edi nkomo yewura tanko ne ebusa papa ene ede ne course boy nkomo kakra. So the background is that when the minister embarked on its 5 regional tour, we got secondary also the Western North. It was clear from the grounds that we have so much food, to the point that the farmer is unable to break it. And that really hurts the honorable minister. So we started discussing with the fact that if possible we could intervene. And the idea came that we need to have what one called the planting where we cut this food stuff from the rural to the ministry to start with.
possibly scale up as time goes on. So today we are here. We brought the first consignment of plantain. The big truck is on the way. Will soon arrive here. We also have the local rice for Sunderland. On Tuesday, we want to expand where we have yam, we have cocoa yam. We are going to have a lot of plantain also coming. So we just want to see how we can step in to salvage the situation as far as our farmers' welfare is concerned. Also, prove that indeed in the open market food is expensive. Abusua wei eya kasamafo de ma atran ye hwekwa adwuma ho nsam so e wo mamura tanko ana yete ne nkan na enu achi wone a obeto obi nso so no ye no mudi nkoma kakra sei. They are having Sompa in the ministry. So I just decided to pass by and then find out what is going on. So as I came, I saw like most were bought already although, but what I came to meet, there wasn't that big enough although, but I think the prices were 20 cedis for one. So I bought one. But if I want to compare like from what I see to let's say my normal market days, I think about 2 months ago the prices of plantain were a bit higher, but about 2 weeks when you go to the market, I do my market at Madina, the prices have really come down. Just last Saturday I bought some for 10 cedis and then another was for 15 cedis. So, I don't see any big difference in what let's say, from the present to what I see here. Ghana pa de just say tomre bi a wo hu ye hu abufu papa abusafo ya mudi achi wo Facebook wo de bra Facebook na be hwa de se we pa enye politics pa na di Ghana trimu pa enye politics ne ye ya e free say me mani fie kwabra kase beduru sei me ma me abana ba de me call go so dwam na ye half me ha me dwam wono me hu say ye de rubber ye de kata bro so ase ho say ye ton body ye wo so da na body ye kwa de cheme me kwabra menye body we ye body we ye body oh omani ye timu say ya na say ya hwe na wa hwe ya wo be kan de ye nka aye wo ma asem jama wo mo mame ko fa me nua kwa me redu mra o kwa me kroma suapon num kwa me majo Tadu su kwabna na wa pom te sen nyanko fa do me ho ya pa bra boy nkoma na Ghana de se to de be kura wo kan news kwa na obu afu kura boy nkoma kwa me kwabna mame na Kwame Pake wo kan why pake wo kan na jira ba bi ye mai pa cha why Kwame wo jina hwa sabi a wodi ka ti no mani ko asantman de Ghana na mo to aba no ba ha no a no pa ko na ya ba tra ha ma abia san pa no sia pa wa no sawo na ni mo chi no abatwa a obo be to organize the new meeting and the women organizer is in the meeting about ni a that is how the ya dia yet atu aba no mu sia gba dia to say ni ni akan ni na ye meeting ho ase ba ko pa esi ewo trade university arma o mu chire mu a just take for so we dey o mu tu aba ni bi no wo mu anu hu engineer so na aba ama ayo awo ka se ba that way no wo ma pima ni wo anu da ye ku ni nwe che na me di inception no ye wo anu ma da don ko ne fa e mu koro na committee chairman o ti ye ni se enche bia obenya nkra e de fi port ada se abale ko so atwa na se yen ko so enjoro iti yen kaka enu a anche gba be mu ni be pe ende ku se regional chairman you were not ene ni dom e free port wa omo ba ye be kete central for we na se tabi ami ke se de ya dia port invention de ko tu se omo nya anto aba no ano ni na no e free so e wo ye ni ba kwa omo wo free deputy youth organizer e ya man no na e bi tefo a no mo beto abeni bi no su se omo ya bro de so mo to so na se bi ba do so mo beto omo ya bu so
ɛni ti wɔyɛ n'adu sɛ ɔkɔdi yɛsi bɛto so ɛma ɛkɔyɛ via saa bi na ɔbɛyi ewura akosi ɔno yɛ regional chairman no ɛsɛ saa bi deɛ ɔmo yi biribi adi efiri so a ɛho ka biribi ano ɔmo yi efiri so bɛkɔm na ɛnu akyi no ɔmo kra ma yi si kɔ baa a na anɔpɛ ndua no ɔmo ni ha ebi ɔmo baa yɛ a ɔmo yɛ sɛ ɔmo hyehyɛ nneɛma no a bɛtumi saa bi no teefoɔ no da so gbogbo anim ha do sɛ deɛ ɛkɔ no efi asɛ ɔmo nso so ɛbaa sɛ kɔɔto eyi efi ɔmo nso no ɔmo nsa mpem ɔmo nto aba ɛno nso akɔyɛ ngyinaso wɔ ha ɛna no nso so bɛtumi saa bi no apasipɔt enya nkɔ so na ɛnu mu ɛna ɛno nso so akyire a ɛmu ɛbɛyɛ brase kakra no ɛdɛm wɔ so deɛ esi hɔ so na nya seketɔ na ɛwɔ soame mpɛtɛ mu ha nom no yɛwɔ youth organizer ɛwɔ ha nom a ɛne ne bi ho nkɔmɔ kakra na esi hɔ no ɔno so akyere kakra bi nea ɛma ho ado ɛde ba Sompa ɛfɛnfu ɛbɛyi yo mebi sɛ soame deɛ dodo na saa fɔm na ne ɛne ba ne sɛ yo bɛtumi ne saa bɛyi na abadoɔ no yɛntumi mfoɔ yi nso wodi mu akotene wɔ ha yɛkɔ ne yɛbɛnya sɛn na Kwame wala roma ma wo phone no me panina no kakra ma hwɛ adeɛ ma ne nkasa me hwɛ adeɛ dabi Kwame deɛ bɛyɛ ne sɛ wɔ ho Kwame deɛ bɛyɛ ne sɛ kyerɛ ne no na fa ma ne yɛ why na party no hyehyɛ mu no ɛto aba no ɛyi organizer ɛna ɔtɛ Dema Kwame nkyerɛ ne no ɔmfa ma ne yɛ na yɛntie ne na odi kan ɛde ma ne yɛ no ansa yɛn nua mɛma Kwame Redu ana yɛte ne nkan na nsɛm a no wɔde ma ne yɛn nyane ho adansedie no efiri Kwame Nkrumah suapɔ no mu ba no wotum samanfoɔ ni abre papa na Ghana deɛ de bia yɛbɛto ba bia obati aten wesiten na yɛdi asɛm nkwa na hyɛ hɔ ɔhene yɛkɔbra yɛn kwamra na yɛn to ensɛm no so na otumfoɔ brempɔ na na amampene boaten ya wɔtɔ so mienu wɔsa ɛyɛ nyina hinihini wɔno so ɛde ensɛm ato nnwumaku ahodoɔ yɛ ɔmo wɔ mɛmu nyinaa ɛnkanka ne sikakora biafoɔ no sɛ wɔnom ɛntoto nneɛma ɛmfa ngu hɔ ansa na wɔnom ɛmfa akwanya yɛ nɛ abɛfo kwan yɛ yɛfa so di dwuma no wɔnom so mfa saa akwanya no so na ɛtumi aboa ma wɔn dwumadi ahodoɔ no ɛne amansa so deɛ no ɛtumi adi asie na wɔde nsɛm wɔsɛ nyinaa to dwa ɛnɛ da yi ɛwɔ nyinahene Presbyterian Church asafo no bi ayɛ hɔ wɔabra na Amanɔne Rural Bank Limited wɔnom afia no nhyiamudeɛ yi a wɔde de atɔ so 34th annual general meeting no na ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ankontabu ahodoɔ nyinaa no na wɔde ɛto wɔnom a wɔwɔ kyɛfa ɛwɔ dwumadie no mu na ɛhɔ ɛna nyinahene wɔde nsɛm yɛ afutu nsɛm ɛde ma enwumakuo ahodoɔ sei yɛne ayɛdeɛ mpanimfoɔ na kɔgye banki baeɛ a ɛkurukura mu a de abɛsi ne sɛ deɛ nim no bank no ho kɔka no kɔfam kakra nneɛma ɛsɛ nneɛma afɛkyi nneɛma bebree asɛ ɔsɛ ɔm so ɛkeka yɛ ho mmerɛ da nam pada no ho bi ɔsɛ motumi hwɛ obi ba kuruma no ɔfika ɛto sɛ nnea biribi ne baabiaa wodi nya yɛ baabi ama nneɛma akɔ anim ɛna sɛde aban ɛbɛtu boxers no nti ama banks bebree ɔmo de ahyɛ ɔmo ɔmo safata de plan mu sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo so ba ne ɔmo bɛbie bank hɔ ade sɛ aha nti no ɔmo bɛbɛ yi the competition na bɛba bibiara nkyɛ dɛ nea paa ɔmo sɛ abia nti no ɔsɛ ɔmo so ne totɔ nneɛma yie sɛ bɛyɛ a nneɛma ntwi fa ɔmo so ɛba a nipa yɛ rational ɛyɛ na nipa no bɛkɔ Abusia nyinahine ya wɔnoa ɛsa yɛ otumfoɔ brempɔ na na amampene boaten twum ya wɔtɔ so mienu ɛna yɛte na no di sɛm na ɛno akyi dwumadie no mu no Madam Augustina Asari ɔsɛi wɔno ɛna yɛ titani ɛde ma bank no board a wate wɔno so ɛkasa yɛ ɛde nsɛm sei ɛto dwa
so ana o catchment area bia e ma wutumi ye den e ye adwuma nyamfa so na ye den na se bi enema bi so nkoye e wo community mu a obeye nhwe ha na wonye den na wo moa ye adwuma mo yenya mfa so no e ye timi bo no so ye de e kwani da o mo da chen especially when it comes to education very very important I think say ye ha no ya na du bia se bi famiko ya de e ba no yetimi aye de a prepare wo mo for the future ye ja wo mo sa da chen ye fa no future na ni ho nti na hia say so we company so by them automatically atunko Ewusia Madam Augustina wono ede titene ede mabodo a Amanoni Rural Bank Limited wono mapano wono ne die chief officer ede ma ama Rural Bank no wono so ede say etwa atuo mse ne kwanso na ya ade a me ma sha ase dadada sesi a me ka say se me ka nipa dodo a mama wo mu abibia accounts na o ma beto shares mse ebe wo mama me wunim se akaya na me free obia ufra kontum ba bibia gise me hu wa na me ka bank no nsem a kirew se be ya me ma ubia accounts no wasan to shares na ma kirew hie nti wasa wo yes ade na ma mo hu se we rural bank de eye mo community no modia ti ma shasie ukọ me wa ubisa staff no mbeka bebre me namfofo afi staff ni nyina di wadansi oni aba mama bibia accounts na mama na to shares I be frame di eja onua no a ma omo be saade na yaka na si ye ntena ebe koso a se be ye ni omo be din sa wo so eno nso na me fa sa akwen so asere wo mo se omo nkai hu se bank no omo dia enti no na omo emma omo koma emra bank no se be ya ye no omo kasa omo be ji edi atum pe banka e ba ye mfi aduane se be nye bank ketwa ena bibi ni a ena be se ya anase ebegu a enka mate hu mpupe hwemra abanye se usiesie Amanano Rural Bank Limited penyi kwantrafo ya wono etua no yewura Noble Christian Osebonsu na no disem ene ye de mamoyi Jumadie bi koso ewo epoye mantam no emu na ne nyina no eye DVL empanifo ena to nsa frɛ wone a wo twaka ewa adwuma no a wo ye no bi efiri mfimfiri mantam mfimfiri epoye na afo tema ene fra mantam no mu se womra na omo nyina enka wontiri pa ho sade be ya obehwe kwampa obefa so a kwa akwansia basa etasie no obeyi adi afiri honom na dwumadie no ase no empanifo pi ena ba se no mo kyerɛ se omo de niema nyina egu akwam se nyame ya atom a enche kura fie ye besimu kono kura no omesa se biti pa se wo ye senkani na bi empanifo gina ekwan so na se ebia bet na ewo front no na yetimi twe efa osisi wo be hye ba bi fa akose no efa se seat belt no se wanti ma wo de adanche sa wo no wo ye stubborn wa heda pa wo meyire wo dankenan ede wa kogina mranimu na eba ne sei no na che samanfo keka kura se ene ekuma sha drivers den ke be chi bebere pa o wo be hia driver ni bi no o mobi che se wo twi kika no basa ro de kwa ne se wo paye tek ko fodua tek ni sika ne hia no wonwini seat belt ho ne scientist Sompa ka se yese da bi ye bedi nkomo kakra afa asem yi ho nti ye nua ba nom atisi monten so na omne kuma sa sankafo ne bi edi nkobu so am se masa de bobo ba no mate de ma ye ready sembo jina court ana abochi se wo am a ye chiwe fani wo am that I abochi o Ghana ha de almost bet share so balls it's very bad bebo ye ne ho the mercy any about the palm of my mission about the driving ukwa e be ka tro so that say who pick I say what is bet na me drive mind doni your mind something full camera we glasses who so AC and I say who want see because one must bet na I say we say can nya accident ya e bag no e shuti obewu enti ebile mi na minimi enti be tem bi have na nkomo a me kan to no me bo me seat belt so what must enti mo public education no nya more so that be ya mo bo pass of ka bo hu say utaka mu I say bo me seat belt say the car na pim sesi a one I preventive so what you say enti me twa me ba e bia na e bag kra ni kan bo seat belt a the plan of the bar me dey me kan say so ka bi wa no airbag na say so to seat belt in case of emergency ya can pim a e be preventive seat belt enu ntina broni e de e baaye
say in case you na accident kra na itimi eboa wo do ha obi bo brake kra wo brake and not front no kra bit ma for premiums on there say mradada na afi na ye be hye mradada nti wo mo kanya mu a ye say ye na ntinti mo adwuma ya ye di nu ha obi asi plan ma wa chire o so su ye de ko yi man na de so ti akoda ban nyina o bi abo be sa ko do be pon ade a ye kolo nje ne dia e di ku be di bia be ha ye seat belt asema mo kan seat belt no me say me kokwan so na metima bo seat belt ba say me na around no ya seat belt no me ba me mu ya me yanti no me say seat belt say me de say me ko jani dia metima bo ba say time run e dia you see police for no say seat belt one more omo chiwa e say ko mutimi kan pressure say be a driver e be a so seat belt no omo kan ko ne chiwa skadie na e Ghana police ni mu da omo ba chiwa juice ga o seat belt I am Rapapa Babua. Emumidinti I am Boreana, Obocha, I opera. And the American say, oh, yeah, town running the whole day. What the car is for the whole day at my opera. Nemo, and Brana, the Mitu say, Babua. Ghana, dear, Chessa, Obia, when somebody in Huano. I didn't know about a babo one Casancasa won't quite hobino. What better there is a wound so baby. Way a Kumasa and Cafoni be, and yet till Monsamui. Abusia ye free Kumasi ase na ye fa ye nintremo wa hafomantem ne mu tan no north eye kropon emu ne ho na arehosem ya efri ho ba ye ene se school bi no e de elite academy school ye no e wo tetre na no pe school bus no wo kwa kwosesa enkura e wo adroba kroba akoye no so won patem ho sa do ma ba tetre ama wonu matimi aba besua de kowie akire no abusua ayam hyehye arehosem ene seka no akwakobu afaso ya akwakoto amena me wi akire nkwada nan wonu matina nanom se do amadodo na so ba bia wodeda no kese eni enya ya doctor for pray age wonum ekra nkwa esi atiasefo asase so ya wo kyerem kra dia dro bani anasa hyenkeni no wono so wonum amane so ya wo mode na bewie mu e wo konfa no chaba ya sabia fi se wono te bia wo wom no e yade a e de papa paye na kuani bia wone Sompa kase bonkomo e wo kyerɛkyerɛ nsɛm kyerɛ bra na boss no e kɔ no nani hu bi ya kyerɛ ankyɛ kura na wo hu sɛ akwakwahwe asesa no ana pe ni sore ahmatiko afum kakra enti nikodu no anti bia na mti se ka bi ba next feed wo mpa ye wona anti bia na ti se ka na fiase se ye kɔ ye kɔkɔhwe ye kɔ ye na ye ka the number ye EW 6316-11 ben high school for no akɔfa mu free adroba su bi so adroba kru fi ni adroba a odi omo bata akiri ana ka na ba fiase ama nkura na enu 9 die efiri mu driver ni ka ho na ya mo firi mu abusia arahosem we yesa oba nko suku asabi na yesa wo oba tan no kula no unim de wo pesa oba ne da kyen ye na oba tan yire ne ho abɔ ne ho mɔde ne ahwefo na nkura ne iko suku nsu ade akwa wie no na adroba nkwada ya wonum ekosuku ewo elite academy school ye no water school bus no kofa wonum anopa be se nonso apapa ho aduana enum 7:45 na chese wode nkwada yi ekosuku mu a fofia nto ata na adware abamo nkwada nan kai yi kwhwe ase no wonum ati na nanom ense do yesra kropon twedi ampon se wonfa na yaresa adom no ento wonum mo prepra no so na wonum enya enkwa na wonum so a wonum awuwu no so no wonfa wonum ekra ensie asem no areho papa pa ye yankwa homa no so ya maniponi kwadwo enframa menua bema Augustine owa homa no so yene no nkodi enkomo office ono so epotam ho a na wodi ni dwuma sesentre ni kwadwo wotemenka ya mawadwo Major Siminyaba. We de mimi sa so ho tesen enhyada nyesa boye ntremu e de ben na ekọ so wo ene de wuhu ye Nyesa. Kwadwo yankwa boye ntremu Kwadwo frama Hello kwadwo Meto nkan frama o ya frama ntin frama na mo phone mo adaro ma chia ho kakra ma ye na eboye ntremu se de akwanhia ni sisi ye wudi akire no de ekosi ye nyina ebeto sa anwumre we sei medase yem se ene ensuo na tadro ba pa wo se mesi ni ntina ato anwumre ate menwa ba se de wo ka no sisi ye di akira na sisi nipa num na ato nanan ewo nhyɛ do abla ka akwanhia na pa no esi efa school
baas a ɛkɔfa nkwadaa firi subiri so kurofuru ma drop ma ɛbata akyire a kaa akwanhyia no esiiɛ no sisi a mene kasa nipa num ana atɔ n'anam wɔ nseɛ do na nipa num na edi akyire no mmiɛnsa efiri adrop ma akuru nim ana mmienu firi subiri so na adrop ma akuru nim no mmiɛnsa na wɔn firi mu nkwadaa mmiɛnsa no baako na ɔyɛ bɛrima a ɔhwɛ Facebook anaasɛ ɔhwɛ picture na de wɔwɔ mfimfini no sɛbi ne maame yɛfrɛ madam hana a ɔno yɛ assistant head teacher ɛwɔ ɛyɛ adroba materis primary ne ba ana wei ato no no yɛsɛ maame no koraa no wɔne ne kunu yɛfrɛ Mr. Cosmos ɔmatena kyɛ a wotumi sɛ ɛkɔ mfie bɛɛ aduonu ansa na awɔ ne ba na yɛsɛ ne ba nkasa ne saa ne ba baako pɛ ne saa akora no a wɔakonya saa kaa akwanhyia no na yɛsɛ abɔfra no koraa nɔpa no ne yɛsɛ wɔnkɔ school ana maame no sɛ wɔnkɔ korɔkorɔ na nti wohwɛ a gate na nkasa na kɛsɛ akora no koraa no ana ne wɔtwa tɔ ana kaa akwanhyia no siiɛ a ɛpem ɛmunuyɛ no wɔbɛtɔɔ fam a ne ti no ɛbɔɔ hɔ no a sɛbi n'anim nyina asɛe no na head teacher anaasɛ panim a ɔda school na no koraa no ɛnya no nteɛ sɛ ɔkolapseeɛ ama ɛdi akyire a ama sesei no wɔn sɛ ɛyɛ sesei deɛ awofoɔ ne school ne mpanimfoɔ nyinaa no wonyɛ obiara ne bɛdi nkɔmmɔ na ɛtietie mu koraa no yɛsɛ ɛyɛ driver no ɔno ankasa koraa no ne baabi ɔda ne mmɔden ɔkɔmfɔ no kyɛ hɔ ana afei wɔkɔfa nkora no koraa no na tikyani bi anka ho a ɔte sɛ ɔno nko a ana kɔfa nkora no ɛde wɔmɛtenatena kaa no firi ɛyɛ subiri so kurofurom adorɔma a na ɔde wɔn ɛba nti tumi sɛ awerɛhosɛm na asi no awerɛho paa tumi sɛ nkora no so pira no ebi mu nso deɛ den paa nti mene ɔkasa de mprempren no yɛgu so a yɛdi akyire sɛ yɛbɛsi bia na ɛbɛma atiefoɔ aso ate na adeɛ baako koraa ɛsa ate ɛkora no sɛ sɛ wɔn wɔ davani wɔ hɔ a wɔn de n'ani afi a de bia ɔna ɛkɔfa nkora no nansɛn ɛntɛm no wɔn nso wɔyale ana wɔn akɔfa saa aberante a wɔkɔfa nkora a kaa akwanhyia no si yɛ no wɔn fa no sɛ wɔn nkɔfa nkora no mmerɛ a ama awerɛhosɛm mu yɛ atumi asi nti mene ɔkasa deɛ ɔkɔ adorɔbaa kuro no mu a adorɔbaa ahene yɛfrɛ nana odi asɛmpa boadu yɛne ne di nkɔmmɔ na ɔsɛ ɔno koraa na wate wɔn kran ɛfa deɛ si yɛ report na wate nti ne dwumadi a wɔkɔdi ne nkran koraa no ɛsɛ wɔtwa so na wɔba adorɔbaa kuro no mu na wɔne abusuafoɔ bi hyɛ ɛsiane sɛ asɛm yɛ ankasa no adorɔbaa kuro no bɛda hɔ no wɔn nte sɛ bi da ne mpɛne nsɛm sɛ bi da na wɔyɛ asi no nti ama wɔn koraa yɛ wɔn yɛ paa sisi am no kasa ɔkɔ adorɔbaa kuro no mu a ɛhɔ ayɛ din ama nnwuma kuro nsuo atɔ nsuo no te bɛɛ nnwuma mpɛ mu nunum mpɛ mu kɔ ɛyɛ nunum mpɛ mu aduanan mu hɔ no ana nsuo no te yɛ a mɛtumi akasa adorɔbaa kuro no wɔn ayɛ din te sɛ sɛbi blaster koraa wɛkap ɛkɔbɔ yɛ asam agyina nkɔ sɛ wɛkap no wotumi sɛ wei na ɛyɛ awerɛho koraa kyɛ saa na me nua ba wohwɛ picture no a awerɛho paa awerɛho kwayɛ mframa asɛm na awerɛhosɛm na aba na ɛmfa Ghana blaster deɛ bi a metoto ho wadaroma na asɛm agyan na mɛka tam na asɛm agyan nkɔ sɛ wɛkap no wei kyɛɛ no saa kwadwo sɛ nkwadaa na ɔma prɛpra no wɔnom gu ayɛ asabea bɛn ne wɔm a wɔnom so afirim na hefa na ɔm wɔ sesei sisi am no kasa wɔn pra yi mɔɔden paa no ebi wɔ dua nkwanta St. John of God Hospital ana ne deɛ mɔɔden no nso no wɔn de bi akɔ G ɛne Davani no ana afei ɛmu no deɛ nkora na wɔn afiri mu no deɛ nipa num no nyinaa no wɔn wɔ dua nkwanta St. John of God mɔkyerɛ ana afei wɔn a na wɔn deɛ no wɔ fam kakra no a wɔn de dahyeɛ sɔle yɛ no deɛ wɔn a de meti wɔn wɔ ɛyɛ adorɔbaa ɛyɛ health center nti wɔn deɛ no deɛ for now no ɛyɛ kwadwo wadaroma me na ase na yɛmfansi na ɛfo ani di akyire de bepiem ababia no wɔkyerɛ nyame yɛ adom a wode ama yɛ wae nso me no saa pɛpɛpɛ yɛnua bɛma kwadwo mframa ɛna wɔto nkra di ma yɛ abusuafoɔ kɔ Facebook Sompa 93.1 ɛyɛ awerɛhosɛm papa yɛsra awofoɔ na da wɔbɛbɛka sɛ wɔnkɔ school no ada ko wankɔ ɛnyɛ hwee wae nkwadaa no bia no ɔmo so honhom kasa kyerɛ wɔn nom nti no ebia kwadaa yɛ sɛ head teacher abɛdi akyire ɛwɔ ɛyɛ adorɔbaa Methodist hɔ yi ne bɛyɛ sɛ wɔnkɔ school wafɔ so na ama akora yi wɔkɔ akɔ bɛka sɛ ebia maame ne kɔla di akyire saa nso ɛne nkɔla no
Ibi better ni bishop. That could be one quabena and your shade that be a man and then who we mu. And him say, I dear be why Bessie a Bessie, but everyone should bet me about home by. Busia for yan shana yan crats what tell me ba the aka and a dosu. Ye over kwaku medasi. One family clinic ho me koya mama hu say ani da so ho mo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo gefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Say ya wo ya. E wo wo sempane. E sihyew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim say yade kwankwo etimi de yawo ba nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade no wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto adro no ma ne ngi nsem ansa firi se wonnim yade kra e de sa yawo yaba ni nyina na one family clinic wo hu nimde ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam ana wo nkasa yimu wo mde abibidro nimde ene yaresa kwa yahodo opi na eboa na yade bia akade eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus moye adwuma juada kopim memnida anopa no watwe kopim nonu hwehwe omo kira kwan wo Kumasi patase omo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei omo asimfosu twefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic abusuani nyina ya resabia. Abusuan ya da wase na yama wakwaba ye konsam foforo mu na ne yetie efrita kware nyaade mu odakora wo abusuan nwumre de ye bai pa ne yetie ene se aprosifo aye adwumaso bi pa wo takwane ne mpotamu a omudi sa wose yeto nantwe pa mo wie na ye kwa ahoma no so na ye ne enua bema DJ Rini atinkomo me ne Rini ma joy alpha na wo te san twedi ampo nyankopon da roma kurukuru ye musa na de asai ye da ase papa una wo boya mane afri takwane ne mpotamu de nkra na wato ye nsai boye nkomoy yo afa mamintia tiefo a omutie Sompa 93.1 na mo so wo Facebook amra tapa enso ye mensimponim aye kurubi a ye friend bonsa pata ho na bonsa bonsa kwame komambre so e no be yes aye tie factory ni bi ho ha bonsa ties ho ena side ho semi ofa ena no pa esi here na no pa ye ho na nya nti ye say China ni bi abo aye owure bi a ye friend Eric a wedi mfinsia no aduasa ensia a wabo ne tuo ekuno nti ye bo anan ekokopiem e wo bonsa ho na ye kwen na ye nokre se ne yankra na ba ye no ye kwen no na abrante ne da ho a se de mfoni ne etwegu e wo Facebook o da ho a ne sa ebenkum so ekọ ne ntebo no na China ni edi tuo no ebo no na de ekoba ye nyina ne se ana assemblyman ne ma ye nya ntie se ayesa mrantie mienu aye we ya oda ho ye friend Eric dodo na friend Croc a me si wedi mfie no ediasa ensia no o ye carpenter ni na sisi a wo hwe ye mrantie ne mema bana sisi na de a o motintam bia na o matintam bia ya abolo sema ma sisi ano carpenter dwuma de o se on fa nya hwi na mbom amanfo galamsey site omo good das na o ma ye ho adwuma no ena one na danfo ene nkofo bi e kan ho omukọ ho a na o maka ogige ti ena akoye dimu no one owura ba ko ani din MPM no omukọ ye se omukọ sa site ho nanka o maka akogide sa good dust no na ndie che se omo de omo amere omo nti amanka omo nkasa ekwa akogi obi adwuma mu dust na che se omo akwa akodi so omukọ ye no ena omuka kire China for this omo fa good dust no emfamra ena China for ne Ghana for ne bia omo ne China for ne ye adwuma be ka se ye ni bibia ha na ye kura de ye nya adwuma na ye dimiti ye nya adwuma ena owura ye oda ho ye fe na Eriki eyi tuo ena de kira mo se me kana se manfa ma me bom tuo kumu ena China for ne Ghana for ne be ka se ye ni bibia ye ho nti ntiremu ni kira ana amane ni kiremu a owura ye oda ho Eriki eyi tuo no kuta pompa sin bi oyi tuo se ade obema won shoot ana se obeto e de abo omu ba ko no otoya etuo na nto ena China for no emum eyi omo anka se tuo di a omo de ball ni nsa benkum e ko ne fin ho a owura no eda ne benkum so yo ka ne ho ne de amane bo ne kira we dwane a yenni bibia ode ne ti a kire ofa obe piem ho a anopei takwa divisional police command no ebe be piem e wo bonsa pata ho a
Omaba Fay Muno, nobody now could say, a Chakwa Municipal Hospital Moga, or Muyenshim, China for no summer council. Ya from what that Sammy Minuka say, or more Takwa Divisional Police Headquarters. It should be a Hubiano, or the Jemna, Yabibiano, Madiama, a young central for the Watakwa and the Monte. DJ video na wo de mane ye no ya hu se bra wo da ho no omo buy ade bi dia free na sene eno ne no mo susu sa gold no wo mu ana eno no ye abra wo da ho sa no se na se memo na ba ne wo bag bi e de boy sisi e de sika na phone ya de ese ha nti o da ho sa na se omo yiyi ne ho no me wo no ho nti na afofo ni bia omo buy no omo yiyi sa no man but wo hwe ne nten ho na obo se sikan eyi ni bia sa sabi kokoma fo sikan ne eyi no obo de shemu no bo se edan nten sani fa so se na ekọ na se wono ebi hye wa etuo ni nyina police for Nigeria nti na enye godas ndi ne nsanka na muma ye bag a omo sika ne ye bibia hu se boys ye de hye phone ya de hye mu ni bi ena na omo yi efiri ho asankasa na so ma heda no ma ye no rubber de bi a ro di hu huramanfo me chase mpese me chase nipa ya wawu sesi ada ho sa wo so odi ka atwe etuo a enim sa sojafo ne aprosifo ekura mu bi no oto ya anto anase omo ana aheda ase no mo di huramanfo the offer we dey no ohun the interemu ne bebre akwa se sisi ano za bonsa ho na make ro se se na nsimu atiti wo mfra memu a eye dompem issue no aye kokoso ahinsem no owure yi wa fa ba ko oka ohun amoye sai na abolo sem bebi okonye etuo ne de offer ende mintimi ntere bebi okonye etuo no but yesi ne dwuma odi ano ne se edimu bia no anaso omu wo mu a no mo akasa akọ site no mo di tuo no akọjiji according to assemblyman nkomo a oni edi ye no DJ Kwaso ne di akire na nyame ya adom efiri kina ko ebesa ba onche bi da sepa no amane ye nua be ma DJ Rini ne yete ne kan free takwa ene ne important tabusuafo no de aprosifo akọfa o China fo no omo na eda Facebook no so na sa oba ho no mu a banya bia hwe ye wie kase no ene ye wie na rahosam na ne yeda so ekire mu na wode wani kire mu ewo emfifi mantemu a kro ye frɛ no Asimbeku arahosam ye no so afiri ho ba na nya da kora ne nyina no ene sɛ wo ba panyin bia wanya mfinhia no aduoso mienu 72 mami ede Beatrice Araba dodo na frɛ no Antibi wakɔ na fom sɛ akwakoboa ne pani bia wodi dwuma atiti ne kokoo di ama no ɛna no ya wada ye nurada na wakɔ ye wa mabiem ene emeburu ye wokro no to ho gu abonten so akɔ wie mu no na kyese obi ekumanti Araba eda efuom ho na arahosam ne se wakɔ efuom anopa benko ya woto ye no ebusuam kɔ ye na sabi na namu ene sabi baabi a oja na nan edefa ne nyina no nkɔfo bia minfo bi ya wo susu se bia wokun no wode benko ne bi ewurawura na namu ene sabi ne to kwan na no nyina ya wo yakɔ ya arahosam Asimbeku adehye no wonom eka sempa wabra ye nua bema Prince Odum wode na ni kyerɛ hɔ ekɔgye ensemu nkyerɛmu firi hɔ baaye Simbeku yesi ade eya aforo ye hwɛ boso ba ko na wɔtwe mienu ane yesi sɛ ba ko kɔfo di ekokun no ane yedi ho abobo ye nwie ye enra ensubra ne eto ye ma me aberewo a ɔmo obi aburofo nti agya wɔkɔ akɔhwem kaka no abantu ɔfa ma ɔdo ban ketekete mienu ane ɔfa burobe nso nketewa mienu sɛ wɔde kɔhyɛ afuo no wɔde aba ane ɔtɔ ne banku kakra yahwɛ mu a nɔpa yesi akɔ akɔhɛ yɛkɔyɛ a mami mai yɛde ye ne adɔfo kɔyɛ yɛkɔyɛ a ɔkɔhɛ enipa wɔda hɔ ne yɛyɛ na wɔda hɔ a sɛbe kafra kyɛ de banku asase nase ene die ya mehu mpo die edi twam ne bi nsi da sade su komanda no ametre krai ma ene yeso ye twama ne nde ene ya twama ne tina because ekrai police mi yensa ba ye ka kire aban se this you for the Nancy form wo ma wo mu enfudi a wo mu kɔ efuom kɔ ye wo madwuma na yenya bi todi amanfo kokɔ sei obi asuro ukɔfo ma gisa wo han lawyer na be ma wadi wachi 1 year ni obi maame no makoku no obi ba no makoku no obi maame nso a wote president no makoku no nanse 2 months ni maame kama sabi ne banyam o matumi akwa akoku no dia koso Asimbeku anu anya anu otan asema me kan to dampale o mancho o mani be hwa Asimbeku na ya ma ya da ewu so amankurukuru nsia na ya da awu abusia reho we ya reho sam ya no free Asimbeku ababeto ye kase apro so pi wa kire nyame ya adoma wo kire no pa no nsia brem kase eboso no dodo na na wo betiente ya no wanya bre ede atwen ye kwabra ene nya dapa nyamfa nsem nsi na ayenka ibotaw na ye ka wo so nyame ya adom a ya wada ya edi yanimu yi ena emrante hin ye bo afere ketechew ya wodika kwamu hene e wasokore mampon na no matena nkonwa
yɛbɛyi yɛ papa gyina no so a ma ade akye ne fiada na ne memenda so nso yɛhu deɛ awurade bɛyɛ yɛn nti agya ɛbɔ gya no anya bɛdu berɛ no yɛhyɛ mu no berɛ no ɛna awie du no nti ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ nti adeɛ bi a woyɛ bia no na wayɛ ne ntɛntɛm na wakeka ho kakrakakra sɛ bɛyɛ nyame yɛ adom a yɛwada ɛdi anim yi ɛwɔ asɔkɔre mampɔn na nanom atena nkonnwa ɛhɔ Sandebra wono ena ya asokore mampon hene na na sama de awuo enso eye asokore mampon hema ejaboaten eka abusuan panyimfo ya wonom so ewo eye no ehihye yapono so ebi ofasefo ne okrani ya sabre ade ato ne dendenden oba panyin Harriet wono so eka ho ebi wonom ne abusuan ka ya nyina se wonom de hye wonom ade nyina na yebu aferi ketechow ya wodi kan mrantia hene man 88 okwakono amakrabo aka ohene ama wadanto ne benkum so nteno epanyimfo se nyame ya adoma da ya wada edi anim ya 17th November wonom ede mrantia hene yebu aferi ketechow bema ebeto empem ama busua ene ejamfo ene adofo esu abehwe na ni achi ede ni die ene obu a esefata etwato ede amano na eye ahomache no nan ekopim nondu bremu no na chese saade ne nyina ekoso nondu wonom be manu so ede na akwakope no krabe ewo emukrabia ye no so ewo asokore mampon eye esiye ho na wofiri ho bape dumienu donko so ekobo ni no nsia so no abusua ebetena sempatase na wonom so ede anom na chisi kasa na ebo no nsia no mu kampata gu fom na odonfo nde dom ye nyame ya dom adafiada ene na awotwe pepepe no abusua besa atena se biem donko bremu akopim se no nsia ebebo na wonom kire se okropon de dom ye na damemenda eno edura wonom nyina dom ani be kire ma ofe ya se memenda kwanhwefo SD asafo ne mu na wonom akoye papa na ase asore enso ewo ho damfo meja damfo ye na bo amadamfo ye ba ye na ye bo aferi ketecha obe mo no na to wo a enko be badodo edna ni monyama bete akyentina etara one media Sompa FM Sompa TV afi na naboachi ansa debra ya wono eye asokore mampon hene wone adua na abusua ya wono asokore mampon se ade ato wo mani esansenye wa na obetimi ayinti no adehye na abusua na jamfo mumra meja wonom na mumeyima wonom fi se de ato wo mani ne de ememna akora emfa ne ho yeko anwumere yemfa na asema news aboafro nyina osamufo pani owura asante yebo Benedict kuku akosua somuale bia boga so ma me premani so for amoni abusu nyina nso ya mamoya akọ kafra ne hyeden pa na fomu tanso na akosua jewa akọde ma me ya afia jewa akọde mofi ene akua nya akọ abro no ma chia me nimo ene abusu aforo nyina Akiola school fees PK Rocky Rexford ena afenso so no David ene Dr Silas ene abusu aforo nyina nso so edamu nyina mo ase na na kwabra kese ni anwumere me ne ohine ire ma me akua yabo a esiama ye ko na ne eye Mebra Prophet Kwame Kese. Prophet Kwame Felix Kwame Kese. Okay. Yeah, owo Ekuropon na sorry owo Cambridge International School mu honum ene na woda bro. Ya me nshira o ma wonkwa ene ahode